News. Nneɛma wakɔ na yɛnhyɛ kaseɛbɔ no ase. Na bɔ mmɔden sɛ wobɛhyia yɛn wɔ Facebook no so, yɛ stream live. Page no yɛ DL 106.9. W'adwempɔ no nyinaa nso yɛabɔ no pua na fa to aseɛ, yɛbɛgye berɛ na yɛakenkan ne nyinaa nso de ama na biribia nso atumi ayɛ kama. Afei kaseɛ no emu nkyerɛmu nie. Yɛhyɛ nsɛm no ase a, Cyber Security Authority ana ne wɔn de ato dwa na wɔn kyerɛm sɛ yɛhyɛ 2024 aseɛ no, abosome 3 ɛfiti January ɛkɔpem March no, ɛneɛ korɔ no a nnipa bi nam abɛɛfo kwan so abɔ na wɔn awia nkurɔfoɔ sika deɛ ka no sɛ cyber crime no, ɛneɛ cases no maako maako 194, 194 cases of cyber crime anaasɛ online fraud ana abɛtɔ mpanimfoɔ apono so a wɔnom ɛbɔ mu amanneɛ. Wɔn akyerɛm sɛ ɛnam so ama sika twitwiridie bɛsɛ 2,404,161 Ghana cedis ana ɛnam saa nhyehyɛ no soɔ Ghanafoɔ sika akorɔmfoɔ ɛnam abɛɛfo kwan soɔ atumi awia. Na cyber crime ɛne cyber security mpanimfoɔ kyerɛm sɛ wei ne nyinaa no ɛkɔɔ so a na kyerɛ sɛ ɛyɛ Easter no ɛne Ramadan no ho nhyehyɛeɛ a na Ghanafoɔ yɛ no, ɛnna kyerɛ sɛ nipa bɔnfoɔ sɛ bio baabi a Nyankopɔn toto ne kuo bi no ɛhɔ a na wɔbɔ nsam so ɛtoto no akɔ mfam. Ɛno nti nipa bɔnfoɔ ehu sɛ Ghanafoɔ ani abere yɛyɛ mobile money, yɛyɛ banking transactions ahodoɔ no, ana wɔn kɔ sum afidie ɛwɔ ntentan kɛseɛ no so a ɛnam so ama 2,404,161 Ghana cedis ɛyɛ online fraud ɛtumi akɔdi nkurɔfoɔ bɔtɔ mu a ayɛ korɔ no sɛm paa. Na Cyber Security Authority gyina saa nsɛm wei so ɛbɔ Ghanafoɔ nyina kɔkɔ sɛ ɛfiti ne kuro yi nsɛm bi wɔ hɔnom a sɛ wɔn edi ho abobuo wɔ ntentan kɛseɛ nso wɔn hwɛ ne yie, ana afei nso ne kwan mfa so a wɔn di sika ho dwa ɛwɔ abɛɛfo kwan so nso wɔn hwɛ ne yie. Wɔkyerɛm sɛ sɛsɛ akorɔmfoɔ no wɔn ɛwɔ link bi a wɔwɔ hɔnom a ne asɛnde link no de ama wo sɛ wonim na sɛ wokɔ press so ɔno akyerɛ sɛ sika kakra a ɛda wo bɔtɔ mu no yɛawɔ ne sɛ guan ne yɛyi ɛde kɔ. Ɛno nti Cyber Security Authority foɔ bɔ Ghanafoɔ nyina kɔkɔ sɛ pasopaso ɔpa nwoma so ɔnyɛ anumɔdɛ na mmom ne yie mu nti a ɛno nti ɔbɛsrɛ Ghanafoɔ nyina sɛ kwan yɛfa so a yɛdi sika ho dwa ɛwɔ ntentan kɛseɛ no so abɛɛfo kwan soɔ no, wɔn mo hwɛ ne yɛfiri sɛ ɛyɛ ade a ɛne yɛnya yie paa. Asɛm wɔ nti meɛnkɔ ahoma so na yɛne Dr. Edward Danso Anson, wɔyɛ cyber security analyst, ɛba adwadie a yɛdi no wɔ abɛɛfo kwan so internet no soɔ mpo korɔ no a nkurɔfoɔ bi ɛbɔ no a wɔkyerɛ ho adeɛ na wɔma Ghana ne wiase nyinaa so ani da hɔ nom a Dr. aba homa no ɛsoɔ. Doc, awia yi DLFM so nie, agye me nsɛm kaseɛbɔ nso so nie, yɛamo aha mu akɔ aba o. Doc, wɔda ama apɔm bɔkɔɔ deɛ? Yɛda Nyame ase. Doc, awia deɛ yɛfrɛ wo abɔkɔɔ sɛbi wɔpani tiri ho na yɛho akuma nti nsɛm bi sɛ ba a ɛsɛ sɛ yɛba mo akakye firi sɛ mo ana mowɔ saa nsɛm mu ho nimdeɛ a mobɛtumi ne Ghana ne atiefoɔ akyɛ. Cyber Security Authority foɔ na ɛbɔ amanneɛ sɛ ɛfiti January kɔpem March no, online fraud cases mako mako 194 ana abɛduru wɔn nsam na ɛnam so ɛma 2,404,161 Ghana cedis ana ɛnam online fraud no so ɛtumi ahwere wɔ ma Ghana mmɛka sɛ yɛawia ɛnam ntentan kɛseɛ soɔ. Doc, nsɛm bi sɛ ba a mo deɛ mote saa nsɛm wei ase, wogye ne sɛn? Yo, meda mo ase na mekyia mo etiefoɔ nyinaa nso. Na nea nti a saa asɛm wei ho akɔ akɔhia bebree ne sɛ saa 194 yi a wɔn de abɛto dwa no, ɛyɛ only reported cases pɛ. Wei ne yɛ wɔn a wɔn no akɔ report, wɔn nim Cyber Security Authority dwumadi a aban de esi wɔn so a ɔman no nyinaa ani da wɔn so sɛ wɔbɛtumi ayɛ such report ne investigations de ama no. Wei no yɛ 194 a wɔn a wɔn akɔ report nko. Na sɛ yɛreka paa a, wɔn a ebia biribi mpo koraa mpo ato wɔn a wɔnnim mpo sɛ beaeɛ sɛɛ mpo koraa mpo wɔ hɔ a wɔakɔ report no mpo koraa mpo na ɛdɔɔso kyere saa 194 no. Ɛno ne ne first point a mpɛ sɛ mede ɛto dwa. Ɛna saa 2.4 million no nso no, ɛno nso no yɛ a fraction, ɛyɛ kumaa bi wɔ nea amanfoɔ abɔ ho korɔ no paa yie. Ɛsiane sɛ, sɛ woankɔ ankɔ report a, saa figure no nso no ntumi nkɔ soro. Sane sɛ yɛnhunu nea ɛsi. Ɛna mpo koraa no, yɛwɔ institutions bebree nso wɔ hɔ a ɛno nso no yɛ a na ɔmo nso mpɛ sɛ brand no nti no, sɛ bi a yɛbɛte na bi a yɛhunu sɛ biribi saa ato wɔn na wɔn ntumi anhwɛ wɔn ngyidie no nso yie na bi a biribi saa ato wɔn. Ɛno no yɛ a na ɛno no ko tia wɔn brand no nso. Na titiri paa, banks, wɔn ntaa so mfa nto dwa, wɔn ntaa report, na ɛno deɛ ana ɛno fa Bank of Ghana. Nti sɛ yɛka paa, nokorɛ ni, ɛboro saa figure no a ɛno mpo koraa no aba abɛto dwa no. Na ne nyinaa no, sɛ wobisa me a, sɛ bi a kwan bɛn so na ɛfa so ɛma bibi saa si a, nea mɛdi ka aka paa ne sɛ, ɛyɛ na mpɛn pii no ɛgyina nimdeɛ a nnipa bebree selaa no yɛntumi nya yɛ paa paa na nnipa bebree ɛnni kan nhunu yɛ. Ɛsiane sɛ yɛana mpɛn pii no, sɛ biribi si a, yɛana yɛfa ne sɛ o sɛ bi frɛ wɔakyi abɔ me ti deɛ, ɛneɛ na nokorɛ ni na ɔnim me. Ɛno nti no, sɛ nnipa no bisa sɛ bi a number bɛn na bi a aba bɛtɔ o phone so na ne yɛn sɛ ɛde ayɛ verification bi ase ama wa, ɛma nnipa no gyidie ɛma no tumi agye tom abere a ebi a na nka onya abotire tumi yɛ nsɛmu yie a, nka ebi a no otumi hunu sɛ wɔn a wɔn afrɛ no yɛ fraud. Ɛna deɛ ɛsan to so mmienu ɛso yɛ mfidemu a ɛno nso yɛahwɛ mu a ɛno nso gye nso kyerɛ sɛ ayɛ na mpɛn pii nso greed nso ɛka ho, sɛ bi a nipa no wɔ hɔ, onim paa sɛ ɔn expect sika biara mfiri obi nkyɛn wɔ aburukyire, nanso ɔte hɔ ara ne afrɛ no sɛ ebi a o ɛyɛ me a Akosua, ma send wo sika na na ɛmi sɛ na ɔmo nso ɔmo nhunu number na a ɔmo bɛtumi afrɛ esi so no, eti ɔmo nso ɔmo mɛsɛ ne wo code bi. Kyerɛ sɛ ayɛ a na ɛyɛ nneɛma nnaadaa kwan so. Na sɛ wo ne me te hɔ na bi a wonhwɛ kwan sɛ bi a obi ɛbɛma no sika efiri aburukyire na prɛko pɛ yɛafidi yɛafrɛ wo na obi ka bi saa kyerɛ wo a, adɛn nti na ɛsɛ wo nsa hwɛ code a ɛno na abɛgu phone so etumi so so de ma obi a wonim no, ɛsiane sɛ wabɔ odin efiri internet so? Kae sɛ seesei ade baako a me nso no mehu sɛ ɛyɛ security threat kɛseɛ paa ne sɛ obi gye wo number, nnipa no tumi hunu ehunu wo din no. Ɛno sɛ no ɛnyɛ ɛkwan pa so no, san sɛ nnipa no pɛ sɛ ohunu wo din a, no sɛ ɔbɛyɛ te sɛ deɛ ɔsend sika ɛde aba wo phone so. Nti no nnipa no yɛ saa, wansend mpo koraa na edin no nyinaa aba. Nti na ɛno nso yɛ kwan a nnipa bi ɛfa so a wɔn no anya frɛ na wɔn nya bɔ din bi saa na osu sɛ a ɛnea na asɛm esi nim. Ɛna atɔ da a, wɔn nso tumi nso hwɛ baabi a akɔkɔ yɛ momo ɛyi cash out bi ɛwɔ, anaasɛ bi akɔyɛ deposit bi wɔ, anaasɛ bi a obi pɛpɛɛpɛ bi sika koraa ba bɛto wɔ momo account so na ɔhɔ naa na wɔahunu sɛ o ɛnea asɛm esi ne nsa aka sika. Ɛsɛ dɛ ɛtɔ da po koraa, even bank, obi kɔ kɔyɛ transaction wɔ bank ɛwɔ ne momo ɛyi ɛɛ ɛɛ cash ɛyi so, sɛ ɛyɛ MTN, sɛ ɛyɛ Vodafone, sɛ ɛyɛ ɛyi Telecel, ɛyɛ a ɛsɛ no n'afɛ na ɔhɔ no na obi etia obi dan so sɛ o yɛde sika kɛseɛ paa to asedi account no. Yɛsɛ yi nyinaa akɔ akɔyɛ ade bi a akɔ akɔ create challenge paa a de biara yɛbɔ no dawuro. Na menim sɛ wɔ radio station nso ka ebi sɛ code bi fa wo phone so a, mɛnfa mma obi. Sɛ obi frɛ na ɔka sɛ o code bi aba wo phone so, bɔ mmɔden na ɛsend ne brɛ na yɛhia de ayɛ, mɛnsend ma obiara. Ɛna o Ghana Card, ɛyɛ national ID no nso no, wode obiara nso ɛnhyɛ. Kyerɛ sɛ weinom yɛ nneɛma bi a ayɛ a na yɛ yɛbɔ ho dawuro paa. Ade baako so no sɛ. Sɛ obi frɛ wo na nipa no de pressure, pressure, pressure bi reto wo so, oh, wei deɛ eh, my, mayɛ mistake, na nka mesɛnde sika bi ama me maame bi, yɛagye no ato hospital, na sika no mistakenly aba abɛdi w'ayi so, mpakyɛ wobɛtumi asan reverse, na wohu sɛ nipa de pressure ɛreto so paa, sɛ sɛ wohu sɛ ɛyɛ fraud. Biribi ani a, sɛnea telcos no bɔ yɛn amaneɛ no, sɛ biribi ani a, kyerɛ nipa no sɛ ɔmfrɛ telcos, wɔn ara bɛtumi ayɛ reversal de aba no. Na ɛyɛ a na mpɛn pii no yɛn ho pere yɛn sɛ bi a sika bi aba abɛtɔ yɛn yi so koraa no, yɛnkyɛke balance no koraa nhunu sɛ oh, ɛyɛ saa paa sɛ sika no a nipa no sɛ wasɛnde ama me no, me nsa aka anaa? Ohu, yɛnhwɛ saa saa adwuma wei nyinaa na yɛn ho ɛrepere yɛn sɛ yɛbɛyɛ saa adeɛ a, ɛnneɛ na deɛ ɛbɛto yɛn ano. Na deɛ mesan ka nso de asɔ so ne sɛ, seesei online online trading no, seesei nnipa mpɛ sɛ ɔbɛtu ne to koraa akɔ baabi. Wote Instagram so, wote Facebook so, ɛhɔ ara wotumi hu nneɛma a wopɛ no wɔ kurom, na ɛno no ɛɛ woachuusu na woafrɛ na woasɛnde sika no de ama. Mesrɛ mo, asɛm baako so a ɛyɛ a da biara nso yɛbɔ ho dawuro ne sɛ, sɛ obi ka sɛ ɔtɔn nneɛma wɔ online a, ɛyɛ payment on delivery. Mɛnhwɛ ka bere a wo nsa nkaeɛ. Wo nsa aka no mpo no, ɛsɛ sɛ wotumi hwɛ hwɛ sɛ ade ko no a wotɔn no online no, ɛyɛ saa ade ko no ara na yɛde aba abɛhyɛ wo nsa anaa. Wahu? Saa payment on delivery no nso yɛ ade bi a nnipa nso afa ho so de retwa nnipa paa ɛsiane sɛ ɔno bɛkyerɛ wo bi a ne wahunu bi a ne Google location nom ne ayi nyinaa. Seesei ɔmo ɔmo tumi dane saa ayi ɛtumi yɛ no kwan so ɛma ne yɛ te sɛ nea ɛyɛ papa, nipa no location wɔ ha, ha ha ha, nso wobɛhwɛ mu paa no na ɛni hɔ. Nti no ɛno no, sɛ wowatɔ adeɛ na woakyerɛ nea wopɛ a, ma nipa no mfa mmɛhyɛ wo nsa ansa. So obi kyerɛ wo sɛ, oh, ɛnea gye sɛ woasɛnde sika no ansa na yɛtumi de abrɛ wo a, ɛsɛ wo sɛ ɛyɛ fraud. Na kyerɛ sɛ nipa no saa online shopping nankasa no ɔnte aseɛ. Ɛno nso akɔ akɔyɛ akwagya a nkurɔfoɔ fa so paa so de tu amanfoɔ ɛpo. Okay. Doc, woakyerɛkyerɛ nsɛm mu yie paa. Na wada ama ma memmusa wei. Ɛyɛ education no a na ɛwɔ fam, nkyerɛkyerɛ no ɛsɛ sɛ yɛde ma dɔm no na ɛwɔ fam, anaasɛ nkyerɛkyerɛ no deɛ ɛyɛ, na mmom compliance, sɛ temammuni no nso de saa nkyerɛkyerɛ no bɛyɛ adwuma nso na aka? Nkyerɛkyerɛ no deɛ, me me gye di yie paa sɛ mo radio station sɛ ɛwɔ hɔ ara sɛnea motumi frɛ na ɛno ne yɛ kyerɛkyerɛ no mu ne ade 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 no, anyɛ hwee koraa no, nkyerɛkyerɛ no akɔ akyire. Nanso no, sɛ sɛdeɛ ayɛ a binom taa ka sɛ da koro koraa du a kwasea mma kurom no, me deɛ mesusu sɛ nkyerɛkyerɛ deɛ sɛ daa no ɛkɔ so saa. Nanso ɛtɔ da a, ebi koraa wɔn a wɔkɔ koraa kɔ sukuu mpo koraa no, biribi tumi si na eyiw. Ɛtumi ba ne sɛ bi a na wo expect sika bi so ampa ara afiri obi nkyɛn. Biribi bɔ din na ɛne din bi a no nso no wohwɛ ho kwan sɛ wobɛsɛne sika no de ama no koraa so akɔ akɔmakye. Nnipa no tumi kyerɛ wo sɛ sɛ obi a mefu adum nti no nka wobɛtumi asɛnde afa wei so a, ɛno sɛ wotwa se bisa a, ɛsɛ sɛ wotumi frɛ number no a wonim no. Nnipa no a wonim no, weinom nyinaa yɛ nkyerɛkyerɛ a yɛka no biara, but sɛnea yɛka no, ɛtumi ba no sɛ bi a na ɛrefrɛ, ebi so a na nnipa no bi a exam base, ebi a na pressure, but ne nyinaa no, sɛ woanto wo bo ase antumi anyi saa, antumi anyɛ saa background checks yi a, na wokɔkɔyɛ a, sɛ ɛno ne deɛ, ɛno ara na woahu sɛ woatena hɔ ama obi abu kwa. Doc, awia yi ma yɛn ase papaapa sɛ wagye berɛ na wo ne DLFM adi nkɔmmɔ na nkyerɛkyerɛ wei no, deɛ wɔbɛtie bɛtie, na sɛdeɛ wokaeɛ sɛ da bia sɛ bi wɔ kwasea aba kurom nti no, wɔsobrakyerɛ deɛ yɛbɛnya no da bia nti Doc, ma yɛn ase awia yi ne wo berɛ a wagyeɛ ne yɛdi nkɔmmɔ. Me nso meda mo ase paa. Yɛn nso yɛda ase. Abusua, Dɔkta Edward Danso Anson, wɔyɛ Cyber Security Analyst, ɛba abɛɛfo kwan, ɛho nkyerɛkyerɛ, korɔno a yɛbɔ no wɔ soɔ ne ɛho nkyerɛkyerɛ no nso a, Dɔk, wabene mu ana wɔrekyerɛ sɛ da biara no sɛ bio kwasea ba kurom nti woyɛ dɛn nkyerɛkyerɛ yi, obi wɔ hɔnom a wɔntie, yɛbɛbu no. Hmm. Enti yɛnto akaseɛbɔ no ɛso na mmom woba Facebook no so a, ɛɛ na wo nso woabɛhwɛ bi. Nkrataa no a Cyber Security Authority foɔ no de baeɛ no, ɛɛ yɛde ato so ama mo. Nti wo nso bra bɛkan bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a w'ani bɛda hɔ. Mo a moyɛ mobile money ne adeɛ no, obi atumi bɛkan bi. Ɛda Facebook no so, DL 106.9. Yɛntoa kaseɛbɔ no so. Yɛtoa kaseɛbɔ no so a, na yɛbɔ awura nwomasua mu. Ɛno na an educationist, ɔpanin pa a ne din de Said Adam Banda, ɔno no waben wɔ nwomasua mu yie paa, na wato nkra tenteenten de akɔma Asoɛeɛ a ɔhwɛ ɔman Ghana yɛn nwomasua soɔ, mekyerɛ Education Ministry no, sɛ anammɔn bi a wɔretututu no nnansa yi mu no, ɛnyɛ adeɛ a ɛboa koraa ma Ghana nwomasua a yɛpɛ sɛ ɛko kɔ n'anim no, ɛnyɛ adeɛ a yɛn nsa bɛka koraa. Na wɔkyerɛ mu akyɛ sɛ ahopeperɛ paa na mpanimfoɔ ntɛmntɛm ara na wɔde nhyehyɛeɛ foforɔ aba abɔnten. Oh, adesua no deɛ seesei yɛasakyera yɛn nhyehyɛeɛ mu na wɔde foforɔ de aba. Wɔde ba nso a, ɛnkyɛ biara na wɔasan atwa atu agu baabi koraa na wɔasan akɔfa foforɔ de aba na wɔse daabi. Saa anammɔn a mpanimfoɔ retu wɔ kurom ha sei no nyɛ adeɛ a ɛbɛtumi aboa ma ɔman Ghana nwomasua a yɛpɛ sɛ yɛkɔ yɛn anim paa wɔ nwomasua mu na yɛkɔ yɛkɔ yɛn anim wɔ mpuntuo mu no. Ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛboa koraa wɔ saa mpepereho ɛyɛ policies ahodoɔ a yɛde ba ɛyɛ nwomasua mu no. Ɔkasa na ɔkyerɛ mu sɛ oo, sɛ nwomasua bɛtumi akɔ n'anim na ɔman Ghana yɛatumi atu mpɔn paa wɔ nwomasua mu a, agye sɛ nhyehyɛeɛ ahodoɔ a mpanimfoɔ de bɛba abɔntene sɛ oo mmɔfra no nkɔ nkɔsua no, agye sɛ wɔnya ɛho aboterɛ paa bɔ mmɔden ne mpanimfoɔ ahodoɔ a wɔka bi a ɛwɔ mu si ho nkonnwa nom asomdwoeɛ boom tutu ho anammɔn ara dwendwene ho ahunu sɛ oo anammɔn wei no a yɛretu no nsunsuanso a ɛde bɛba ni. Afei nso wei nso yɛyɛ a nsunsuanso bɔne a ɛde bɛba ni. Na atumi aboa ma mpanimfoɔ ate aseɛ yie na yɛahunu sɛ oo nhyehyɛeɛ a yɛde reba no ɛbɛtumi aboa paa ma nwomasua no atumi agyina ne nan so brane, na mmom nyɛ sɛ panin baako mmienu bi kɔhyɛ kokoam sɔre a na wɔde nhyehyɛe bi de aba. Ɛba no sɛ ɔman no, nhyehyɛe pa a yɛpɛ sɛ yɛyɛ de ma yɛn nwomasua no daakye no nyɛ ade a ɛbɛtumi aboa ma nneɛma atumi akɔ yie paa de ama ɔman Ghana. Ɔkasa na ɔsan kyerɛɛ me sɛ otitiriw mpo, ɔman Ghana mu, sɛ sɛ bɛpue mu ɔman ha, ɔman yi mu ha sei mpo a, seesei deɛ akɔba te sɛ ɔyɛ ɔman yi mu nwomasua nhyehyɛe ahodoɔ a yɛyɛ no, yɛde amanyɔsɛm de awura mu. Amanyɔsɛm paa na ɛgu so a ɛrekɔ so wɔ ɔman yi mu a, kyerɛ sɛ aban biara ba a, ɔpɛ sɛ ɔno ankasa tena ase yɛ nhyehyɛe a ɛbɛboa na n'amanyɔkuo adi nkonim, na mmom nyɛ nhyehyɛe ahodoɔ a ɛbɛtumi aboa na ɔman Ghana no ankasa nwomasua ɛbɛtumi agyina ne nan so brane ɛma mmɔfra ahodoɔ a wɔnom sua nwoma wɔ ɔman mu ha sei no wɔn bɛtumi anya ho ɛyɛ mfaso pa. Ɛna ɔkyerɛ mu sɛ o saa nhyehyɛe no nyinaa nyɛ adeɛ a ɛbɛtumi aboa ne saa nti ɛfiri mmerɛ kɔ mmerɛ no mpaninfoɔ ntena ase na wɔnyɛ nhyehyɛe a ɛbɛboa na nhyehyɛe no a ɛbɛba no Ebetumi ada ɔman Ghana mu ɔman no mu nyinaa koma so sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa na nwomasua nhyehyɛe ahodoɔ bi a yɛbɛyɛ no ɛbɛtumi de mfaso deɛ paa de aba ɔman Ghana ɛne nkwadaa titiriw a wɔnom sua nwoma wɔ ɔman no mu. Na mmerɛ a ɔrekasa deɛ nti yɛ nsɛm ahodoɔ bi a ɔde te nsɛmtwerɛfoɔ anim. Nea ɛresisi wɔ nwomasua mu wɔ ɔman Ghana mu, yɛn nyinaa nim sɛ ɔman bi a wobɛkɔ nkan biara no, dodoɔ no ara anaa fapem paa yɛ nwomasua. Ɔman bi a wobɛto nwomasua ho asɛm, ɔman no nkanko no ɛka akyire. Sɛ ɔman bi a wopɛ sɛ wokɔ Kan biara no, ɛsɛ sɛ nwomasua woma w'ani kɔ ho yie. Yɛn nhyehyɛeɛ no a yɛreyɛ no, in fact, this current administration, ɛsɛ sɛ yɛpere yɛn ho dodo, ɛsɛ sɛ yɛnya aboterɛ, ɛsɛ sɛ sɛ policy baako na wode to akwan mu a, wode foforɔ rebɛka ho a, ɛsɛ sɛ ɛsupporto the first one. Nti no, awieɛ no, na yɛatumi anya deɛ ɛbɛboa ɔman no, ɛfiri sɛ deɛ yɛyɛ nyinaa, ɔman no daakye yɛrebɔ mpaeɛ anaasɛ yɛyɛ sɛ kyena ɔman no daakye no bɛsi yie. Nea yɛde reto akwan mu fa nwomasua ho no, ɛsɛ yɛma nimdefoɔ ne nea wɔnim nwomasua ho a yɛfrɛ wɔn educationists, we should all come together design a very good policy in terms of education delivery in the country. Education must be decoupled from politics. Nipa a wɔtee ne nka sɛ ɔrekasa yi yɛ Said Said Adam Banda. Ɔyɛ panin pa, ɔno deɛ waben paa wɔ nwomasua mu na wotee sɛ ɔrekasa no. Yɛnto awia prɛmtoberɛ kaseɛbɔ no so. Yɛfrɛ no Agye Me Nsam na awia yi yɛde firi Nkrapompene mantam mu DLFM studios no. Yɛbu mfompaa na daadaa yɛn ho a mantam mmaako mmaako 16 kaseɛbɔ no nam so. Na yɛabɔ de awura nkurɔfoɔ kaa mu, nkurɔfoɔ asom ne nkurɔfoɔ adwuma mu ne fie mu a Ɛnyɛ asɛm nkotoa, woba Facebook no so a Ghanafoɔ akyerɛ wɔn mo adwene sane sɛ ɛyɛ kaseɛbɔ mu democracy, obi adwenkyerɛ gye tom. Na Derek Ayetie ana ɔse good afternoon, wɔretie kaseɛbɔ no live ɛde firi Apueɛ mantam mu Nkurakan ana ɔso ɔman aha. Na Nana Bascard ana ɔso ɔkɔgye aboɔ, wo ne wo wɔfaase mo reyɛ adwuma paa na kaseɛbɔ no nso dam ana ɔse we are proud of you paa, wo nso saa I am also proud of you. Ana Robert Gameli. Robert Gameli ana ɔno nso wakasa yi. Wɔ wɔkyerɛ mu a, wɔse sɛ sɛ Nyame adom Easter no aba na wie yɛawie na wɔda Nyame ase paa sɛ atenka bɔne biara nsi wɔ Easter no mu. Na mmom ɛyɛ warning ana ɔde ma Ghanafoɔ mmaayewa sɛ yɛde Easter no awie no wɔmpɛ akyiri abodira keka biara ana obi ne me nyem ana Easter no nti mekɔgye me Easter deɛ na Kwame Appiah a wɔde moo me sɛ moe. Wɔse dabi wɔmpɛ sɛ wɔbɛte koraa nti Gameli na ɛtu fo saa no. Nipa bɔne ni. Kwadwo. Ɔko. Ɔho nua Gamili bɔne a wɔsɛ deɛ. Yɛn nua yi, wohwɛ asɛm no a wɔka no, emu da hɔ o. Saa. Ɛɛ. Eh, wokan ne borɔfo no a wɔse, eh, we chop the Easter finish. I don't want to hear any bad news from the next 2 to 3 months. Ghana girls, I don't want that. Eh. Na sɛ wasan ahyɛ da aka ho o. Ayi wahyɛ. Efiri bosome mmienu ne ne mmiɛnsa ɛda yi. Ɛnta nkɔpem June. Ma ne nte ho asɛm biara. Dabi, dabi, dabi. Ɛɛ, sɛ ɔbaa so fo afiri anyɛ hwee koraa no, bosome mmienu mmiɛnsa deɛ ɛbɛda adi. Naha, nti wɔso wɔn mpɛ saa adeɛ no koraa na ayi. Ɛɛ, mekɔɔ Kwame Appiah ɔkɔgye me buro nyadeɛ na ɔde mo mi sɛ moin ana mɛnyem ne adeɛ. Wɔsi dabi, wɔn mpɛ Easter n'akyiri agodra keka biara. Ada ɔbaa bi adi ne hwɛ ma wɔ Easter no mu ana? Dabi, ebi a ɔno nso akɔdi bɔnne bi because ɛno a wɔkɔ Dansoma Beach ana otwa video san na wetu wetu sɛ bɔnne a wakɔdie no. Wakɔdi no. Wakɔdua duaba nti osuro sɛ ɛbɛfifie. Awurade, abusua gye tom sɛ kaseɛbɔ no ɛyɛ official, ɛyɛ mmete no bia. It's official. DLFM 106.9. Nti ɔho sɛdeɛ ɛsi teɛ, wɔnim bɔne a ebi a wakɔdie. Ɛyɛ sɛ ɔno a ne tiri keka. Aha, nti wɔdi nka ate wɔn ne no koraa prɛko. Sɛ ɛba a, ma ɔbaa no koraa mfɛre nka hwee nkyerɛ. Dabi, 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 dabi. Aha. Gamale waso ba bɛyɛ hye. Aha. Ɛna wɔn nso daba ɛ wɔse ɛ kaseɛbɔ no da mu paa na ne din ɛ de Sapɔn Prince piaga piaga wɔ so wɔtie de firi Akyem Asafo. Ana mea me wɔfa ase Samuel Kofi Asante. Ana ɔse ɛ good work done wɔfa ɛne ne wɔfa ase. Wɔse kaseɛbɔ no mu ɔdɛ saa no manam piaw. Ana ɛ Same Boakye wɔde firi Asaman Kɛse. Ana wɔno de amanyɔsɛm no ara nanso bɛn dɛ ne nyina ka ho bi nti. Captain with no armband ana ɔse wɔfa nie wama me two ana wama me gya hɛn enti me wɔfa ase kaseɛbɔ ne dɛm me nso meda ase ana me wɔfa ase Mamombe Linda wɔse kaseɛbɔ ne dɛm ɛwɔ Adenta frafra ha wɔse wɔfa he is right o wɔse Gamili yɛ right paa so wɔte saa wɔne no yoo yɛntoa kaseɛbɔ no so ne yɛnkɔ anim yɛtoa kaseɛbɔ no so na yɛkɔ yɛnim a wɔ man Ghana yɛwɔ mmara a ɛbɔ yɛ kwan so ho dwodwo ho dawuro. Yɛbɛka ne sɛ Road Traffic Regulations. Yɛtwerɛ no mfinhyia 2012, 2012, ane ɛpaase yɛ ɛma yɛn ɛwɔ mmarahyɛbadwafie a yɛfrɛ no Legislative Instrument 2180. Na sɛ wokenkan ɛyɛ Regulation 158 no a, wɔse power to inspect, impound and to prohibit the use of vehicle, na kyerɛ sɛ wɔhyɛ nkani wo kaa no a woretwie no, sɛ wode kɔdi nsɛnsɛmɛ anaasɛ wode kɔdi nsɛmhunu na sɛ woanni ɛkwan no so mmara no so na sɛ yɛkye wo a, polisini wɔ tumi sɛ wɔyɛ inspection wɔ wo kaa no ho. Na sɛ wɔhwɛ na sɛ wɔgye kaa no nso si hɔnom a ɛyɛ impound no nso a, polisini wɔ tumi. Ana afei koraa nso no, sɛ polisini hwɛ hunu sɛ wo kaa no a woretwie no, ɛnni kwan sɛ ɛsi kwan so na sɛ ɛyɛ n'adwuma a ɛyɛ prohibition of the use of motor, eh, motor vehicle no nso a, ɛno nso mmara no wɔ hɔ, ɛyɛ Regulation 158. Ana sɛ wokan Regulation 106 no nso a, wɔse rules of the road ɛne sɛ, wɔ hyɛnkani, wontumi nyɛ overtaking from the right. Wɔ hyɛnkani, baabi a zebra crossing wɔ wontumi nnyina ɛmfa nipa. Wɔ hyɛnkani, baabi a traffic light asɔ kɔkɔɔ wontumi ntwam. Wei nyinaa no yɛ mmara a yɛde bɔ ban wɔ yɛn akwan soɔ sɛ yɛn kwan no so no ɛbɛyɛ dwodwo ama yɛn. Nanso ɛno a yɛda sɔdeeɛ a Attorney General Godfred Yeboah Dame, wɔn na ɛyɛ aban lɔya panin, Wɔatwerɛ nkrataa de akɔma Police IGP sɛ ɛfiti nnɛ kuro yi, polisini biara nni tumi sɛ wɔ hyɛnkani a wakorɔ so red light yɛbɛkye noɔ. Polisini nni tumi sɛ sɛ ɔhyɛnkani wɔretwi kaa na sɛ wɔnni insurance anaasɛ wɔnkita license a yɛbɛkye noɔ ɛfiri sɛ Yɛwura Attorney General kyerɛ mu sɛ saa ɔhaw no nyinaa no ɛyɛ minor problems, yɛka no sɛ ɛyɛ minor traffic regulations nti no saa asɛm wei baeɛ. Ghanafoɔ pii no ara na akyerɛ wɔn adwene wɔ ho. Na Yɛwura Godfred Yeboah-Dame kyerɛ mu sɛ deɛ nti a ɛnam so a wɔatwerɛ saa nkrataa yi de akɔma IGP ɛne sɛ wɔn a ɛte mmara ase a lɔyafoɔ a na ɛreka de akyerɛ wɔn no Godfred Yeboah-Dame sɛ ɛnni kwan sɛ wɔhyɛ nkani a wɔakorɔ so red light, traffic light asɔ kɔkɔɔ no atwam, ɛno nni kwan sɛ yɛkye no. Na saa nsɛm wei baa mmɔnten soɔ no, Ghanafoɔ no bi bo afu sɛ ei, ɔman a yɛte mu yi yɛso no mu yɛntumi. Yɛresa akɔfa nnanka abɔ kahyire na mpo koraa no green asɔ koraa no wɔhyɛ nkani rekɔtwam, red asɔ yi wɔhyɛ nkani rekɔtwam. Na nnɛ yɛasa akɔka sɛ wɔtwa mu kɔkɔɔ a honey ankye no na kyerɛ sɛ wɔhyɛ nkani a n'ani da hɔ bɛhyɛ da twam ɛfiri sɛ Ɛɛ aban lɔya panin se ɛno ɛnyɛ mfomsoɔ kɛseɛ biara. Asɛm wei nti meɛnkɔ ahoma so na yɛne Madam Pearl Adusu Satekla, wɔno ana ɛkasa de ma National Road Safety Authority, wɔyɛ me ara me maame, me ne no ɛni saa asɛm wei ho nkɔmmɔ. Maame asomdwoeɛ nka wo o. Asomdwoeɛ nka wo so me nua bɛɛma. Mama Pearl na apom bɔkɔɔ deɛ. Nyame adom no ase yie paa yɛn ho yɛ Easter na yɛde awie nti yɛabrɛ. Aah monkafra monkafra sɛ agya ewiase yɛse sɛ wonni adaagye a wontimi ne aberewa ntwe mpra nti saa na akɔ akɔyɛ wohu. Ɛ maame ma ma yɛni nkɔmmɔ me menim sɛ ɛba ɛkwan so dwoodwoo a me ne mo ɛyɛ road safety foɔ deɛ yɛkɔ nakra na sɛ yɛyɛ ho dede bɔ ho dawura nie nanso yɛda sɔ dɛ yɛ a Ɛ Attorney General se driver ni krɔso red light a wɔnyɛ mfomsoɔ, hwɛ no yɛankye no. Driver ni retwi car na sɛ ɔnkita license anaa sɛ ɔnni insurance a, ɛno no hwɛ no yɛankye no, yɛma no nkɔ. Ɛkwan so dwodwo ho nkɔmmɔ na ɛbɔ yi, maame mogye saa nsɛm wei sɛn? Yoo medase mekyia atiefoɔ nyinaa wankasa ɛne DRFM edwumayɛfoɔ nyinara ɛne yɛ papa Engineer David Osafo Adɔnten mekyia obi biara. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ asɛm no a woka no yɛ nokorɛ ɛɛm offences bi wɔ hɔ a mmara no yɛahyehyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a adriverfoɔ bɛyɛ ahwɛ yie na wɔnkɔ ɛmbu mmara no so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛde akwanhyia bɛba naasɛ sɛ akwanhyia no koraa kɔba no a Wɔnnya patadeɛ bi mma wɔn a akwanhyia no ato wɔn no nti ɛyɛ mmara a yɛde di dwuma. Na saa directives yi from Attorney General baeɛ na ɛyɛ Easter berɛ no mu ara nti ɛnnɛ ara na National Road Safety foɔ deɛ yɛ resume a yɛakɔ adwuma a yɛreba abɛbooboo ho ahyɛ yɛn poma berɛ wɔ saa asɛm no ho. Na eh, nneɛma no bebree wɔ hɔ a sɛ yɛhwɛ sɛ akwanhyia so bɛte no, Nneɛma no bi wɔ hɔ a, polisifoɔ a wɔn nso wɔwɔ road safety management mu a mmara no ma ɛbɔ wɔn kyidɔm sɛ wɔn nso sɛ wobu mmara no so a wɔn ɛmfa wo fa mmara kwan no so no, wɔn nso wɔn adwuma na wɔyɛ. Nanso no, sɛnea atɔ ne kae attorney general directive so no, ɔsɛ adramafoɔ no bebree ɛyɛ complain wɔanka sɛ ne dɛ National Road Safety yɛn take yɛ stand but me ka yɛ deɛ me tee ho asekyerɛ ne sɛ offences bi wɔ hɔ a ma yɛn pounde cars no car obi wagye ne car ɛde ato hɔ because onni insurance onni license sɛ wobɛgye car no afi hɔ na wofa ama no because of ɛno nti no sɛ ɛkyena na wagye car no afi hɔ de car no kɔ sɛe a Woanhwɛ a cost to bear no ɛbɛdɔɔso sen na anka wobɔɔ no kɔkɔ ma no kɔyɛeɛ. Nti me saa na mete ne directives no ase. Na red light deɛ no na me deɛ medwen ho kakra na ɛyɛ me nnaa because sɛ nipa no twa red light na ɛnsɛ sɛ yɛbɛ apɛɛde no anaasɛ biribi yɛbɛma no yɛbɛyɛ biribi afa ho a ɛkyena na obi ɔno ne deɛ asɔ red no na obi deɛ asɔ green. Enti sɛ wotwa mu na ɛyɛ fa no sɛ minor, ɛbɛtumi de head on collision aba anaasɛ ɛde crash aba. But deɛ metee wɔ mu import of ne message ne sɛ, saa nneɛma no ɛnsɛ sɛ wobɛ impound vehicle sɛ wobɛgye ɛhyɛn no ato hɔ. Enti no ɛno no ɛsɛ sɛ ma yɛn road safety management duty bearers a yɛyɛ adwuma wɔ hɔ no sɛ, ɛkwan bɛn so mmom ne yɛbɛfa a yɛbɛ imprison saa ɛɛ mese yɛbɛ panishe saa nkorɔfoɔ no sɛ me gye ho a ɛno na ɛde traffic tech GH ne ba no ɛsan sɛ sɛ camera bi si baabi ɛna akyew anaasɛ akyew a yɛnya evidence no a sɛ yɛ fine yɛbɛ fine no a ne yɛ fine no wo car no deɛ yɛ nkye sɛ yɛ prison kora na wobɛkɔ a ɛno evidence no na ɛkyerɛ ne sɛ sɛ wo car no deɛ ɛwɔ hɔ a ɛyɛ adwuma nti me me feel sɛ Car no a ɛyɛ a polisifoɔ gye kɔto police station ɛno major infractions te sɛ deɛ ɔbobɔɔ so yi nti na yɛgye car no no, ɛno na ɔreka no saa na ɛnyɛ sɛ ma yɛnkye wo but ɔka kyerɛ sɛ yɛmpɛ technology ɛno no ma yɛdwene ɛsɛ sɛ yɛtena ase dwen ho sɛ ɛsɛ yɛnya different technology anaasɛ system a yɛde bɛpanishe nkurɔfoɔ no than yɛbɛgye wɔn car no akɔsi hɔ. Mm. Eh, eh, mam. Okay. Ɛnyɛ sɛ yɛ ma yɛ mpanihye wɔn, ba sɛ wobɛgye kaa no koraa kɔsi hɔ. hɔ. Obi wɔ hɔ a, kaa no wagye asi hɔ no bɛyɛ 2 weeks na ɔmfa ne nsa nkae na ɛno nso akɔyɛ ade foforɔ. Nti me ɛno na ɔka ba, yɛpɛ different smart and innovative way a yɛde bɛtwe saa nkurɔfoɔ no aso. Mama Pɛl, yɛda ase ne nkyerɛkyerɛmu yi. Na nkɔmmɔ a yɛdeɛ nyinaa no ɛyɛ safety, sɛ bi a obi bɛkɔ aba asomdwoe mu na wɔkyena bi yɛnte sɛ obi kaa kɔbɔ obi deɛ mu ne adeɛ. Mama, yɛnhwɛ nkɔmmɔ, yɛnkyerɛkyerɛ mu nhwɛ ne sɛyi. Yɛhwɛ baabi te sɛ bi a wɔhyɛnkani aduru main junction, ma memfa ɛyɛ Hyiahye anaasɛ Madina Zongo junction ma memfa nyɛ example, sɛ bi a me ɔhyɛnkani a mefiri te sɛ bi a Legon na mede m'ani akyerɛ mu ɛwɔ Tɛtɛkwahye na bi a meduru Ghana Standards Authority traffic light n'ase na me asɔ red ama me, na ɛwɔ me tirim sɛ ɔsɛ sɛdeɛ ɛsɛ wotumi korɔ so red kora na nhyɛ da nyɛ problem kɛseɛ. Saa berɛ no a asɔ red ama me no, asɔ green nso ama deɛ ofiri Emmanuel Eye Clinic, Enclave, East Legon, a ɔno nso ɔba wuram. Nti me na asɔ red ama me na manyina no a mene deɛ asɔ green ama no abɛhyia no, ɛhɔ no sɛ nipa mpere a nipa bɛwu. Saa deɛ wei yɛhwɛ ne sɛn? Ɛno na medi kan beebi a red light asɛm no ɛna sɛ yɛhwɛ no yie, ɛsan sɛ sɛ ɛsɔ red ma wa na kyerɛ sɛ asɔ green ama obi. Nti sɛ ɛkɔ wura driverfoɔ aso sɛ ɛno yɛ me minor infraction nti no ma yɛ impound wɔ car, nti wo bɛtumi atwa mu a, ɛno no deɛ mmara no so nka ne saa. Ɛno na me pa akyerɛ sɛ sɛsi a deɛ na National Road Safety Authority ɛsɛ yɛn ne yɛ stakeholder, ɛyɛ police ɛne other stakeholders, kɔtena ase immediately ne yɛhwɛ ɔkwan foforɔ so a yɛbɛtumi de apunish wɔn. Ɛnyɛ necessarily sɛ punishment no deɛ wɔ hɔ o. Attorney General wankasa ma yɛ punish, ɔsi yɛhwɛ kwan a yɛgyegye cars no firi kɔfoɔ ne nsam no asi hɔ no, sɛ yɛbɛgye asi hɔ, yɛmfa ma nipa no ɔne aba ne wei. Ɛno asɛm nipa no tumi punish no in a different way, but ɛnyɛ sɛ wogye car no asi hɔ. Ɛno no asɛm na ɔka sɛ wohwɛ krataa no yie a, eti yɛn National Road Safety ɛsɛ sɛ saa letter no yɛyɛ sensitization, yɛsase bɔ de, yɛsase kasa ma adramafoɔ no kyerɛ ɛte aseɛ sɛ ɛnyɛ sɛ ma yɛn punish o, but sɛ car a yɛbɛgye asi hɔ no. Eti police nso, ɛyɛ police ɛne driverfoɔ, ɛyɛ operators ɛne union so bɛ sɛ yɛbɛtena ase, yɛn engage na yɛhwɛ sɛdeɛ yɛde message no bɛma ɔmo mpanyinfoɔ no, ɔmo akɔ propagate ama driverfoɔ no, na police nso ɛbɛyɛ saa education no, na together yɛne driving populace no anaasɛ yɛne adriverfoɔ, obiara bɛte ne ho ase sɛnea directives no pɛ sɛ ɛkɔ. Ɛnyɛ ade a ɛma police yɛ n'adwuma ba sɛ biribi ketewa bi na yɛagye obi kaa akɔsi hɔ na one week, 2 weeks yɛfa kaa no maa no, na kaa no si police station a ɛrewe nya nya ɛrewe nnareka na ɛsɛyɛ na ɛyɛ minor infraction a yɛbɛtumi ama directives anaa yɛbɛkyerɛ nipa no na wɔfa kwa foforɔ so akɔrɛte saa adeɛ no. Ɛno na megye di sɛ Attorney General ɛreka. Okay, Mama Pɛ, wɔneɛ wada ama ma yɛn ase na yɛmfa nkɔmmɔ no nsia na afei sɛ afei na nkɔmmɔ no aba nti no yɛmmɔ no kakra nkakra. Ebepɛm biribi ani ama a yɛbɛsa aba wo nkyɛn biom. Aha yɛ stakeholder meeting so yɛkɔ a ɛɛ a yɛbɛbɔ pɔ a yɛbɛhyɛ sɛ saa ne yɛbɛkɔ no so baatɔ me ankasa mɛfrɛ ne asan de ato gya. Me me meda ase, Mama Pɛ. Yɛda ase. Abusua, Mama Pearl Adusu Satekla, wɔno na ɛkasa de ma National Road Safety Authority ama IGP, apolisifoɔ nsɛm, ahyɛnkafoɔ nsɛm ɛne Godfred Yeboah Dame, mea mewɔ faase deɛ ɔde abɛto so yi emu nkɔmmɔ no. Nanso ɛbɔhyɛ ne sɛ deɛ ɛbɛsie bia no yɛde bɛsom yɛtiefoɔ. Yɛtoa kaseɛbɔ no so ne yɛkɔ akɔpie mu wɔ Coalition of Unemployed Veterinary Officers of Ghana. Wɔnom asoɛ no matwerɛ krataa tetenten ne nsɛmtwerɛfoɔ de nhyiamu na wɔde ato nsɛmtwerɛfoɔ no mu so monka ma wɔmpene Nana Dankwa Akufo-Addo, Ghana mampanin, ne asɔeɛ ɔhwɛ ɔman Ghana yɛkui a yɛsoɔ wɔnom nti bi paa na sɛsi a yɛho dwan yɛn paa. Wɔnom kyerɛ mu a wɔn ama abɛn ɛna afei nso asɔeɛ ɔhwɛ ɔman Ghana yɛnkui a yɛsoɔ nnafua mmaako mmaako 21, 21 days pɛ, sɛ saa ultimatum no, sɛdeɛ tie bia no, mpanimfoɔ mfa wɔn adwuma na sɛ wɔamfa wɔn adwuma paa deɛ a, wɔn aso bɛyɛ hye papapapapapa, ɛsiane sɛ Ɛkwan a mpanimfoɔ de wɔn fa so pa wɔ ɔman Ghana mu no, ɛnyɛ adeɛ a ɛsɔ wɔn ani koraa. Na wɔkyerɛ mu a, mmere bi a atwa mu, mekyerɛ 2020 no mu, ɛna aban no bɛto dwa so veterinary officers a wɔn wɔ ɔman Ghana mu deɛ, wɔn dɔɔso pɔn bɛboro bɛyɛ 1,000. Na ogu so ɔhwɛ no mu sɛ ɛnka sɛ 2020 no ɛnkɔ awieeɛ deɛ, na wɔafa wɔn mu dodoɔ no ara de wɔn ayɛ afa wɔn adwuma ma wɔnom nso sukuu a wɔkɔeɛ ne ka a awofoɔ aboa wɔn ho no, wɔnom anya mfasoɔ kakra de afiri mu. Na yɛsi yɛ coalition no akyire mu a, kyerɛ sɛ bɛpem saa mmerɛ yi, aban no afa nnipa no mu bɛyɛ ɛyɛ 550 pɛ, 550 pɛ na aban atumi afa wɔnom adwuma. Wɔnom a wɔn aka deɛ, ɛnyɛ adeɛ a aban ɔfii wɔnom. Ɛna wɔn kyerɛ mu so, yɛn nso wɔn akɔgye nteteɛ paa wɔ sukuu suapɔn mu a, mmerɛ du sɛ aban yi ɔfa yɛn ɛyɛ adwuma sɛ ɛbɛyɛ a ɛka a yɛabɔ no ɛso bɛtumi ate. Ɛna wɔn kyerɛ mu so, wɔnom nso a wɔn awia wɔn national service nso, wɔn nyina nyɛ adeɛ a aban yi wɔatumi afa wɔnom adwuma na wɔn kyerɛ mu sɛ ɛnyɛ Anammɔn a mpanimfoɔ ne wɔn redi wɔ ɔman yi mu no, ɛnyɛ adeɛ a ɛsɔ ani yie papaapa. Ne saa nti, sɛ mpanimfoɔ amma wɔn nan amma wɔn to na wɔantumi amfa wɔn adwuma deɛ a, wɔanhwɛ a, wɔbɛte sɛ asukɔkɔɔ de akyerɛ wɔn na wɔada adwene ho ahunu sɛ ɔman a yɛte mu no, asɔeɛ ahodoɔ no nyinaa, adeɛ baako pɛ a ɛyɛ aborɔfo a wɔnom te ne sɛ o, wobɛkɔ akɔyɛ ɔyɛkyerɛ. Na ɔyɛ ɔyɛkyerɛ deɛ a, wɔbɛte wo su na deɛ wɔreka no, woatumi ate paa na woatie wɔnom. Na akɔ Facebook no nso akyerɛ sɛ wokɔhwɛ ɛyɛ Coalition of Unemployed Veterinary Officers no a, Wɔn ani abere papaapa a wokɔ DLFM 106.9 a, Facebook ɛda hɔnom a kyerɛ sɛ mfoni ahodoɔ ne videos ahodoɔ no nyinaa ɛtwa gu wɔ hɔnom a wo nso wobɛtumi akɔ no akɔ akɔbɔ w'ani akɔ ahoma ahwɛ nsɛm ahodoɔ a ɛno nso ɛkɔm wɔ hɔnom no wɔ wɔnom asoɛeɛ na wɔnom ɛrekyerɛ mu a yadeɛ ɛha adwene papaapa na wohwɛ kurogyan pa a wɔnom aboa no a na ɛsɛ mmabunu wɔn ani abere papaapa ɛna wɔfrɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyerɛmu ɛwɔ yɛ Pɔn Tamale ɛyɛ Veterinary College hɔnom na wɔn kyerɛ mu so nsɛmtwerɛfoɔ Monka paa na aban nte bi. Ɛsiane sɛ ɔha mu nkyekyɛmu 50, 50 percent, a wɔnom yɛ unemployed veterinary officers wɔ ɔman Ghana mu no, ɛha adwene papaapa ɛsiane sɛ ɛyɛ paa sɛ wɔbɛtumi akɔgye nteteɛ na wɔakɔbɔ degree ahodoɔ nyinaa nanso ɛsɛ sɛ aban fa w'adwuma na aban mfa w'adwuma no ɛyɛ adeɛ a ɛtwa wɔn nsonom papaapa nti deɛ ɛkɔ soɔ no ɛnyɛ adeɛ a wɔnom da dwene ho a wɔte aseɛ koraa. Na President de ma akuo yɛ Abdul ɛyɛ Abdul ɛyɛ Ganiu Iddrisu na wɔkyerɛ mu so saa ade no a ɛkɔ soɔ no ɛnyɛ wɔn dɛ koraa ne saa nti Animanuɛ na Dankwa Akufo Addo Ghana manpanin ɔbɔ ne ho mmɔden sɛ ɔne asoɛeɛ a ɔhwɛ ɔman Ghana kuayɛ soɔ sɛ ɔmmɔ mmɔden nkɔ wɔn ntoma mfa mmɔ mu na wɔmfa wɔn adwuma sɛ nte saa deɛ a wɔma wɔn nnafua mmaako mmaako 21 na sɛ wɔn ante hwee deɛ wɔbɛkɔ asoɛeɛ no hɔnom akɔ akɔyɛ ɔyɛkyerɛ de akyerɛ no paa kɔpem sɛ anamɔn ne wɔn retuo no nyɛ adeɛ a wɔnom dwene ho a wɔnom te aseɛ. Ɛna wɔsan kyerɛ mu so ɛyɛ ɛyɛ veterinary officers mmaako mmaako 1,100 ɛna 2022 nom aba sɛ wɔn bɔ sɛ wɔbɛfa wɔnom nyinaa adwuma nanso bɛpem saa mpɛnpɛnsoɔ a yɛwɔ mu yi ɛnyɛ adeɛ a aban no wɔatumi afa wɔn adwuma. Ne saa nti sɛ wɔamfa wɔn adwuma paa deɛ a ɛbɛha wɔn papaapa ɛsiane sɛ nteteɛ a wɔgyeeɛ no wɔangyegye nteteɛ ne sɛ wɔnom ba bɛtena fie Makɔ akɔwe kurukuru ne masa, na mmom no, wɔkɔgye nteteɛ ne sɛ nantwie ahodoɔ a wɔyareyare wɔ ɔman Ghana mu, nkraman, dabo dabo, nkɔmfam ahodoɔ a wɔwɔ ɔman yi mu, nkyekyedeɛ ahodoɔ nyinaa ne nkoterɛ nyinaa na wɔhia ayaresa. Ne saa nti, ɛsɛ sɛ wɔbɔ wɔn paneɛ, na sɛ mpanimfoɔ mmoa ma saa mmoa no nya nyaresa deɛ a, wɔayɛ wɔn bɛte ntɛsi kɔkɔɔ de akyerɛ wɔn. Na saa mmerɛ a wɔrekasa no, Abdul Ganiu, sɛnea ɔsi bi kyerɛɛ ne nsɛm mu de kyerɛɛ ɛyɛ nsɛmtwerɛfoɔ. The Coalition of Unemployed Veterinary Officers of Ghana extends its gratitude to members of the media for their unwavering support and presence at today's press briefing. We stand united once again to shed light on critical issues affecting our profession and the welfare of our nation's livestock and agricultural sector. Reflecting on our previous engagements, notably our press conference in August 2020, we drew attention to the plight of over 1,000 qualified veterinary officers who, despite graduating from the esteemed Veterinary College of Ghana, remain unemployed for nearly 3 years. We commend the government's response to our call, as articulated by His Excellency President Nana Akufo-Addo during his 37th annual National Farmers Day celebration in 2021. However, we are deeply troubled by the inexplicable delay in deploying the remaining 50%. Our Nipa a wɔte ne nka yɛ president ɛde ma Coalition of Unemployed Veterinary Officers, Abdul Ganiu. Ɛno akyi ɛna members no bi soso dabi, yɛwɔ nsɛm ka paa, nsɛm ahyɛ yɛn bo papaapa ɛsiane sɛ tebea yɛn nan mu no nyɛ adeɛ yɛn ani gye ho sɛ yɛbɛkɔ akɔgye nteteɛ paa na yɛbɛtena fie wɔ mmerɛ a yɛnni dwuma bi adidie ne Nyame anim nokorɛ ni sɛ kɔba no saa deɛ a na mpanimfoɔ ne yɛn ani ne yie. Ɛno nso yɛntie sɛdeɛ wɔkyerɛ wɔn nsɛm mu ɛfae. Yɛgyina ha no yɛayɛ yɛayɛ hye obiara wohu sɛ obiara yɛahu kogyan wohu sɛ yɛde kogyan gu yɛn ani a na kyerɛ sɛ anibere aba government amma mo kwan sɛ momfa yɛ sei government amma kwan sɛ ka wɔn mfa yɛ wɔn atumi afa bɛyɛ thou thousand eh hundred na wɔsɛ wɔn fa yɛ but wɔn atumi afa 50 percent of it ka 2021 na wɔn sɛ wɔn fa yɛ yɛatwɛn ara wɔn mfa yɛ biom. You will be employed or you will be given an admission come to the school and when you are supposed to leave the school you are supposed to be graduated. We the students they do make us to pay graduation fee. You pay the graduation fee and at the end all they will not graduate you. You only come and then take your certificate. There's no employment. It was stated clearly that 2018 year group should apply. When we did the application, at the end of the day, our juniors who we came to school before had the opportunity to be recruited before us. Why should that happen? Why should that happen? You will not see that in any institution, if not in veterinary college or if not in the veterinary services department. And it's very, it's, it's very wrong. The reason why we have held this press conference today is this. We have made several attempts just to speak with our own minister, the sector minister, to give us the reason why the delay in recruiting us. Wɔn ka sɛ wɔn kasa yi ɛyɛ members a wɔn ka Coalition of Unemployed Veterinary Officers ho na ɛyɛ sɛ nsɛm no ano ɔden paa ɔko ɛyɛ ne biri sɛm o. Ɛɛ, sɛ wokɔ sukuu na saban ne mfa adwuma mu ayɛ. Ka sika yi koraa ɔde ɔde kɔ bi adwuma bi na ɛne ɔde tontɔn nneɛma bi asan ka nfa so aba so. Ana adwuma wɔ ɛnyɛ adwuma ketewa o. Kraman a wabɔ dam yɛsɛ fa pani. Ɛnyɛ sɛm ketewa o. Fa pani etua no to no onye dum. Kyerɛ sɛ ɛ odwan asantwie de gu n'ataa soɔ. Yɛsɛ kɔbɔ no paneɛ. Yɛsɛ bɔ no paneɛ. Ehu ɛnyɛ hwee, yɛn to aso. Ɔmo agye atum sɛ ɔmo bɛyɛ nti aban no nfa ɔmo adwuma. Ɛɛ, nkraman paneɛ wɔ nkraman bɔ wɔn mu a n'ani yɛ den o, wowɔ no wie a wotumi kyie sɛ wo dɔkta no koraa. Ɛɛ, sɛ ɔmo akosua ho tatis ne adeɛ nti no. Ɛɛ, nti ɛdeɛ. Ɔmo kwan bɛfa so ɔmo bɛyɛ. Ɛha dwen. Na sɛ mene mmienu deɛ yɛkɔ deɛ ahwɛ a yɛde mogya na ɛbɛba fie. Mɛ mede abaa gye nkyi wa sɛ kraman nam yɛwe ogyegye bi a mene Kofi Taylor yɛabɔ paneɛ bɔ ne aku wo nso a wonsɛɛ da. Ɛne asɛm no ɔbɛyɛ nam foforɔ ma. Awurade Nyankopɔn, ma mentoa kaseɛbɔ no so. Yɛtoa kaseɛbɔ no so a, awadeɛ deɛ yɛ Bible sɛ awadeɛ yɛ ɛno nti me ne wo kasa yi, awadeɛ bi akɔ so wɔ Nungwaa, na saa awadeɛ no ɛde nsɛm pii paa na aba o. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ne nyina no ɛne sɛ wɔ kɔmfo panin a wɔwɔ Nungwaa nananom atena nkonnwa, mekyerɛ ɛyɛ Gbagbu Wulomɔ Numo Bokite Lawɛ a ɔtɔ so 33, ana weekend yi atwa mu yi wɔsi wɔnyɛ ɔdɔ. I found the love, the love of my heart. Kɔyo. Ɔko. Ɛnyim ɛ wantumi da o. Ɛɛ, ɛnyim no am sɛ latest kora wa na aba dada. Dabi, me ne Papa Lumba yɛ bɛyɛ remix. Ɛɛ, me ne me ne ɛyi yɛ fɛ de sɛ Champion Taylor deɛ yɛ nya nte. Oh, yɛ fɛ no I found the love, the love of my life. Ɛsɛ wenya ɔdɔ. Ɔdɔ nso abenya wo. That's right. Wow. Ɛhɛ nti ɛ ɔkɔnfo panyin a wɔwɔ wɔwulo mɔ ɛ wɔwɔ nungu asɛm na meka yi. Ne din yɛ me dɛ sɛ daakye biara me wo bie mu a nana ɔbɛdin. Yɛfrɛ no Gbagbu Wulomɔ Numɔ Bɔkete Lawɛ a ɔtɔ so 33. Ɛna mene ɔkasa yi, ɛ wawade abaayewa a wanya mfinhyia 12 na wɔkɔnfoɔ no wɔnya 63 years. Saa awadeɛ no a ɛkɔɔ soɔ no, ana Madina mmarahyɛbadwani, wɔyɛ human rights activist, ne din de lawyer Francis Xavier Sosu. Wɔde ato dwa na wɔrekyerɛ mu sɛ ah yɛn no ane sɛ na amɛn sɛ wɔpanin a wanya 63 years wɔanya obi anware no, wɔanya obi anware no wɔ Nungua. Obi a ɔwɔ 12 years, akwadaa ketewa, ɛna ɛsɛ sɛ ɔkɔware no. Ɛno na wɔrekyerɛ mu sɛ Ghana yɛ mmara no, sɛ wokenkan article 26 no a, ɛtia koraa sɛ obi a wɔnya mfinhyia 18 so, ɔyɛ ɔbaa so ɔyɛ bɛrima, wobɛwaa no, firi sɛ saa akwadaa no mentally wɔnni capacity sɛ ɔbɛyɛ kunu anaasɛ ɔbɛyɛ yere. Emotionally wɔntumi nyɛ kunu, wɔntumi nyɛ yere. Ɛno nti yɛ constitution no article 26 ɛne article 28 no ɛma kwan ɛmma saa akwadaa saa no yɛnkyene mma wadeɛ. Ɛno nti ɔno deɛ wɔkita ne nsam akyekyedeɛ ne aserewa sɛ wɔtintim nkrataa petition ɛde akɔma IGP sɛ wɔnyɛ saa nhwehwɛmu no, ɛfiri sɛ ɛntumi mma sɛ abusuafoɔ bɛtena ase sɛ an yɛ neɛdeɛ ho aneɛdeɛ ba. Na wɔkyerɛm sɛ wɔhwɛ yɛn traditional laws no a, ɛtia koraa sɛ wɔhene bɛka sɛ an wei yɛ me nkonwa yere, wei yɛ me sɛ bio me duku yere, wei yɛ me ntoma yere ne adeɛ. Ɛno nti wɔkyerɛm sɛ sɛdeɛ Ghana mmeranteteɛ no, ɛnyɛ deɛ sɛ wɔbɛtena soɔ na wɔbɛtena ase din nso ama saa awadeɛ no atim akɔ soɔ. Ɛno nti wɔatwerɛ ho nkrataa de akɔma IGP sɛ wɔnyɛ saa nhwehwɛmu no na deɛ nti a ɛnam so a abusuafoɔ no nso maa kwan. ɛma wɔn mmabaayewa a wɔanya mfinhyia 12, 12 years, wɔtumi kɔ awadeɛ na barima no wɔ 63 years no. Yɛwura Francis Xavier Susu wɔ berɛ a wɔkasa no, ɛmu nsɛm nie, wɔse wɔntena ase koraa ɛfiri sɛ ɛtia Ghana mmara. For the IGP and by the special grace of God, early morning tomorrow, I'm sure by 9 a.m., the petition will be at the office of the IGP demanding for action in this matter. I mean, the demand is only one. The demand is that the reports that we have heard, if it is true, violate our laws. It violates the constitution. It violates the right of this little child. It violates the Children's Act, and it is criminal. And so he needs to be arrested. And that is consistent with Article 17 of the 1992 Constitution. Because Article 17 says that everyone shall be equal before the law. Whether you are a pastor, you are a wulomo, you are a chief, you are a tindana, you are a minister of state, you are a sweeper, everyone is equal before the law. And no one shall be discriminated against on grounds of position or social status. So if he has violated the laws, he must be arrested and prosecuted. Na ɛno akyi no ana yɛwura Francis Xavier Soso kyerɛ mu sɛ saa nkrataa no a wɔtwerɛ de kɔma IGP petition no, ɛnyɛ IGP nko a, na mmom no ɛyɛ head of DOVVSU, wɔno nso ne nsa ka bi, ana ɛyɛ gender ministry no nso nsa aka bi, chieftaincy ministry nsa tumi aka bi, ana afei nso no social welfare foɔ nso yɛma wɔnom copy. Deɛ atwa toɔ koraa ɛyɛ chairman ɛde ma gender committee ɛwɔ Ghana mmarahyɛ badwafie, parliament, nso wama wɔnom bi, firi sɛ deɛ akɔ soɔ no sɛ yɛma kwan ɛma wulomɔ a wɔnya 63 years ɛkɔ wade akwadaa a wɔnya mfinhyia 12 a, na kyerɛ sɛ Ghana mmara no sɛ bio yɛtia so abunukom ama Ghana mmara no esu nkusie sum. Emu nsɛm nie. I want to challenge the Ministry of Gender, Children and Social Protection that they really need to up their games. I mean, in the last 7 years, I haven't seen the ministry done much in protection of the vulnerable class, particularly women and children. And for me, that's very worrying because the Ministry of Gender, Children and Social Protection should be at the forefront of leading campaigns against such practices. They must educate, educate, and educate. Because there are many people who do not know some of these things. They've been banned, but they don't know. And most females that are subject to this kind of practice, most of them are vulnerable people. They are poor, they don't have money, some are not in school. Even those who are in school have to drop out of school. So it gives the picture of a bigger problem on our hand that we need to deal with. And for me, this should be a wake up call to all of us. If we do not act on this matter, then we are going to open the Pandora's box for people to do anything. If we are afraid of pedophiles, then this is one of those typical gateways to pedophiles. If we are afraid of destruction of our family value, this is something you want to pay attention to. If you are afraid that the family unit is breaking apart and that our society is becoming just too secularized and our morals are decaying, then this is the time for us to champion or to rise up to the occasion to actually promote or safeguard that moral high ground of our nation. Ɛne a yɛte yɛ yi ɛyɛ Madina mmarahyɛbadwani, wɔyɛ human right lawyer, Lawyer Francis Xavier Soso, ana ɔde saa nsɛm ato dwa kyerɛm sɛ ɛnyɛ wadeɛ bia na ɛsɛ sɛ yɛpene so ɛma no ba so wɔ kurom ha. Ɛno nti IGP, asɛm no da w'anim. Yɛgu so a wɔ saa awareɛ yi ho, na ɛno ɛna chieftaincy ministry no, mekyerɛ asɔre yɛ hɔ ɔman Ghana ahensie nsɛm ho, ɛna wɔn kyerɛ mu so saa awareɛ paa sɛ ɔpanin a ɔno wanya mfinhyia no 63, 63 years, ɛne abɔfra ketewa a ɔno n'afi na wanya mfinhyia no 12, 12 years pɛ, ɛba bɛhyehyɛ awareɛ paa ware wɔ man Ghana mu de nyamea no mu ne kure no ne abɔnsɛm ati kɔ. Ɛnyɛ adeɛ ɛsɔ ani yɛ baako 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 kwan. Wɔkyerɛ mu a ɛyɛ kɔpie mu ɛwɔ Nungua a ɛyɛ police a ɔno no ne din ɛde ɛyɛ Babu Wolomɔ, ɛyɛ Numɔ Bakate Lawɛ ɔtɔ so 33. Wohwɛ ne mu a wɔtu paa ne abɔfra keteketekete a wɔanya mfinhyia 12 ɛbɛba waa ne paa kɔyɛ dondo wɔ kurom ha de nyamea no mu no kure ni a Ghana mmara nso so saa nneɛma no so ne sɛ nti ɛno anim yɛ ɔmo ase ahunu sɛ akwadaa no ɔyɛ minor, ɔyɛ ketekete koraa, wɔso awaleɛ te sɛ kɔba ne sei deɛ na yɛ sɛ papa yi ɔyɛ atiatia abɔfra ne fa ahodie so. Na mmerɛ na nsɛmtwerɛfoɔ ne ɛyɛ sector minister Stephen Amoa Boateng yɛdi nkɔmmɔ no, wɔkyerɛ m so anammɔn no a ɔhene no atuo no ɛnya koraa sɛ abɔfra ketewa ne din ɛde naa ɛyɛ mɔdɛ paa sɛ akwadaa ketekete wei na papa yi sɛdeɛ mmaayewa bebrebe a wɔ ɔman Ghana mu wɔn nenam kura makyere bakyere bakyere ata dodoɔ na akora mpo koraa no wɔn pa awale a wɔn nya na wɔn ɔhene pa wopɛ obi awale a na nka 63 years Kakɔfa obi kura ɔbɛyɛ te sɛ 30 years mpo ɛ, na 12 years, yɛnoa ne sɛn nam ne sɛ nti. Saa anammɔn no a papa yi atu no nyɛ adeɛ a wɔsosɔ so. Na wɔgu so ara ne ahemfo a ɛwɔ kurom ha reka. Afei nso ɛyɛ police commander foɔ a wɔwɔ ɔman Ghana mu nyinaa reka ara kɔhu baabi a asɛm yi wɔbɛpɛ ne poma siberɛ. Na sɛ sɛ ɛ sɛdeɛ ɛgu so a ɛrekɔ soɔ yi, ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛtwa saa nsɛnsɛm yi so da. Wɔbɛkɔ so ahwehwɛ mu ara kɔpem sɛ saa anammɔn no a papa yi retuo no, ɛnyɛ adeɛ a ɛsɔ ani. Na yɛntie sɛdeɛ ɔne nsɛmtwerɛfoɔ kasa no, ɔkyerɛɛ ne nsɛm mu faeɛ. So I'm, I'm really not sure what to say now because I'm getting different reports. Um, I got the initial information this uh, early this afternoon that a ceremony took place in Nungua uh, involving the Wulomo and a young lady of 12 year old. Um, my initial report suggested that it was one of those uh, ritual things that the family and I hear the, the girl's parents are part of the same family. Um, but I'm still doing a lot more checks um, through the uh, traditional authorities and the, uh, the police command on the ground, um, because we're talking about a minor here, and also trying to reach the family of the of the 12 year old girl. Uh, it's not clear what actually is happening there, and I want to get to the bottom of it. Uh, my information is that letter was sent from the Wulomos office to the police that a ceremony was uh, to taking place. The letter went, I think, on Friday, which is Good Friday. Um, so it's, it's, a public notification given, so it doesn't look like any secret thing. Um, but I want to get to the bottom of it. You know, the chieftaincy institution is, is a bit complex. The Wulomos are not really within the law in which I operate part of it. Uh, and I'm, I'm trying to do or suggest amendments. Onipa a wɔtee ne nka sɛ ɔkasa yɛ the sector minister, Stephen Asamoah Boateng a yɛbɔ no mmrane Asabii ɛna wɔtee ne nka. Na yɛ sɛ Yesu da a yɛbɔ no asɛnnua mu no, na papa yi nso akye abɔfra ketekete no ne hyɛ dan mu a wɔnom ba bɛware. Hmm, ɔko toa so ɛ. Eh, makae nnwom wei, M'awade yi o, m'awade da mmerɛ hyehye wo yam. Eh, ware wei deɛ hyehye yɛ yam paa, 12 years, 63. Ɛna metoo nnwom maa wɔ sɛ I found the love The love of na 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 me me nte ase o kɔnfoɔ no ne haw paa ne yɛ asapɔn paa wɔ Dabi awale no mu na ɛte sɛ. dabi nyabotrɛ nyabotrɛ ɛhɔ no deɛ nyabotrɛ ɛhɛ ɛhɔ no deɛ yɛnya abotrɛ ɛyɛ nya abotrɛ you see ɛ ɛnyɛ ɛnyɛ deɛ asie na ɛyɛ deɛ etwa toɔ na deɛ edi nkan o. Eti ebi asisi dada. Ahu, you see, y- y- ahu, nhemfo no bi akyekyekye nkwadaa no bi na wei yɛ me nkonya yere, ana wei yɛ me deɛ yere. Ɛ ɛ ebu so, ebu so, ebu so aka mɛn mu, ebu so a, ebu so. Na sɛ adeɛ a wɔyɛ dada. Ahu, nti sometimes wobɔ sɛ bi a nka abaayewa bi, nka aberanteɛ w'ani di akyire ara wobɛkɔ yɛ sɛ wɔhene se ne nko ne nkonya yere a. Na sɛ wotu atwe anwea. Wotu abra aberanteɛ wotu bɛtwe anwea. Ahu, nti anyway yɛnhwɛ sɛ mpɛ wo sɛ wotie Yɛwura Asabi statement no a, yɛka chieftaincy nhyehyɛeɛ no a, Wulomofoɔ no nka ho. Ɛhɛn, nti afei ne yɛhwɛ sɛ deɛ wayɛ no, it goes against the norms and the traditional principles no anaa. Na mmom wohwɛ yɛn amammara no deɛ a, sɛdeɛ Yɛwura Sosu kootuiɛ no, Article 26, Article 28 no, ɛno deɛ anyɛ selective obi awɔ mu nti ɛhɔ no yɛnhwɛ ne nko biribi bɛkɔ akɔsie so hmm. nti ɛ mɛkɔ nana hɔ wo sɛ me meyɛ wulomɔ wɔ agye nkotoku oh, nti mehu sɛ me colleague wulomɔ so ne bia ware se ade m'ani agye wate aseɛ ɛhɛ nti I found the love sanko yi invite me anka nnwuma me nka mekɔto aba no ɛni ah. ɛhɛ na no wode kɔ nkran kasa mu a I found the love no Eh, meto akofi Taylor bi sua mento ɔhwɛ m'anim mm. mento hmm. nti eh, wo nso nya bi a wo nso nya bi a eh, na madi ɔn no awade ah okay wate ma sɛ baako ne deɛ na woka ho asɛm oh dabi menka sɛ wonya bi a eh, kotia so saa nkɔɔfoɔ no ayi no maame a n'ani bere dendenden a na ɔkasa bebree sɛ gya yɛ nwale Ah, nti sese ndeɛ ayɛ no. Ɔn sɛ nkwadaa no nso no mpanimfoɔ no bi ka sɛ ah na nkwadaa no ware wɔn ɛyɛ na ebi kyɛ sɛ ɛyɛ muduro eyi wo yam ɛyɛ afɛduro ne adeɛ akyerɛ sɛ Mmɔfra no yi yam. kyerɛ sɛ ayi na ayi wo ware bi koraa no a ɛ wo wontɔ diwɛma ne adeɛ nam sɛ ee heu shegelege. Shegelege, yɛsɛ wo nickname no no, Shegelege. Yɛnware. Wonya bi a na wadi. Meka Shegelege a wonye soɔ no no, Shegelege. Yɛnware. Wonya bi a na wadi. Me mmrane no no. Wo mmrane. Asɛi, medi agorɔ basabasa. Ayɛ a wonhwɛ TV so. Ei! Enti deɛ asie no nyinaa no yɛkɔhwɛ TV so a, yɛbɛtumi ahwɛ bi. Yee, me se ɛwohuro de mmɔtoɔ mu o, meyɛ mo hwie ni. Awurade. Abusua kaseɛ no yɛmfa nsi wɔ ha. Kofi Taylor ɛna deɛ kɔ Facebook no ɛsoɔ. Na akenkanfoɔ nso yɛyɛ mmienu. Edin a megye soɔ ɛyɛ Gangster Cat a mite nkura ɔko gye aboɔ okra no mene. Nhyira ba Kwadwo Same Bii. Abusua na mo nyina se awia yi ama mo nyina mo ani tie na yɛ sɔɔ so a Nana Adwoa Silky ɛde DL a wabɛtoa mo so emu ɔdɛ paa enti mo afidie ni mfiri ha yɛda mo ase akra mo. DL News.